Nigeria Komamo, Medindi brother Eli Soriano, my free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mo meka yen ho e wasema baako empa ibomu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina ebro aye fa ahohiahia emre mu ebro a yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atie amanehuni nanso edru ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina efa ho ne asɔre a owo ana osom a owo mu yeye mfra yɛfrɛ enipa ɛwɔ wiase afa na nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mɔma ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo. Dark skin, curly hair, and unsuspecting ways of mountain dwellers. These are the commonly known characteristics of Aitas, who are believed to be the first dwellers of the Philippines. Perfectly normal features, but they have been tormented for having such, which caused them to stay away from the Kabayanan or downtown. Elementary pa lamang po kami nakakaranas na kami ng pambubuli ng mga kabataan. Hindi po nila kinaya yung araw-araw na binubuli sa school. May mga guro po na kumbaga ang lit-lit ng tingin sa amin. Elementary po ako, may teacher po na parang nilait-lait ako yung pagkatao ko. Kahit po nung high school, hindi po madali na makasurvive sa ganun na ngayon nga po, college ako. Parang doon sa naranasan ko nung elementary ako at high school ako, parang naisip ko na dumistansya sa mga tao. Napakahirap po noon. Education is seen by the Aitas of Alabat, Quezon as a way to flee from poverty. Thus, despite the criticisms, they moved from mountains to downtown just so the children may attend school. Ako nagpapaaral ng aking mga kaaapuhan, kaya ako na ito sa patag. Dati kami nasa kabundukan ay layo na mapaglulusong dito ay parang kami sa... Akwan wa enti ama yetu kwan ba ya han fi Moving away from the comfort of home was a na decision to be made with the sɛ wo firi fi ahoto wo mu no yɛ adwenetoa felt in life. na wɔn ahunu sɛ asetena yi mu ahotwerɛ kwan a wɔn fa mu no wɔn mpɛ sɛ wɔn mma bɛfa mu daakye atɔ da yɛntumi nnidi prɛnsa da koro mpo abere a ne yɛsua no atɔ da a yɛdi mo mpere baako pɛ da koro bata yɛnti a yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ dɔm bɛkɔ sukuu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn ne wɔn daakye mma ɛnyɛ sɛ yɛn
nang po kami tayo, hindi kami nakapag-aral ay. Kaya di Na wala. yɛntumi ankɔ sukuu. Arenti na yɛyɛ ho adwuma ma yɛmma. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛnyɛ adwuma. Na wɔn ama mɛyɛ adesua. Ɛpɛ sɛ wɔn tumi sua adeɛ wɔ sukuu mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ mewu mpo a wɔn bɛtumi ayɛ adwuma na wɔn anyɛ sɛ yɛn. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn mfa nea yɛfa mu no. Ɛtɔ da a nnipa binom bɔ wɔn mu abɔ mfie. Mesrɛ wɔn sɛ yɛabrabɔ te sɛ yɛntumi ansua nwoma. Nti ɛnyɔnkofoɔ na ɛnyɔnko nipa wɔn asua nwoma srɛ yɛn. Na ɛhia sɛ awofoɔ yɛ adwuma ahodoɔ na wɔde wɔn mma akɔ sukuu. Saa ɔbrɛ nyinaa ɛte wɔn da Onyankopɔn twɛde ampɔn ase. Yɛyɛ afuo, yɛyɛ kɔpra ho adwuma ne amor. Na yɛkɔsom afoforo. Na nɛ sika a yɛgye ne yɛ 450 na wɔtwe ne mu no. Atɔ da yɛyɛ adwuma mprɛ mmiɛnsa mprɛ nan. Sɛdeɛ bɛbɛtumi de atwintwan yɛn ho. Medɔ na sɛ mekɔ kubefuo no mu a yɛpaapaa kube, atwi kube. Na mɛma ɛhyɛ bidie na da biara wɔyɛ adwumadene ɛsan so dodɔ. Ebinom ɛhyɛ bidie, ebinom nso yɛ hammers. Na medeɛ mekyerɛ nam wɔ nsuo mu. Onyankopɔn ne mmoa ne n'ahomɔborɔ mu. Ɛno nko adɔɔso ma deɛ ɛhia yɛn. For God is not unrighteous to forget one. Na Onyankopɔn yɛ obi a ɔntena ne werɛ bɛfiri mɔborɔ adwuma. Na sɛ yɛ nkurase, sɛ yɛ nsuo so, sɛ yɛ mmepɔ so. Onyankopɔn ne ma wadeɛ ɛyɛ adwuma daa. Yɛma mo akɔ aba daa aba ha yi. Na yɛyɛ n'ani sɔ. Afiri sɛ yɛtumi ahwɛ wɔn a kane ɔyɛ nipa werɛ afiri wɔn wɔ Philippines. Na yɛde wɔn makoma abɛnbɛn wɔn ho. Yɛda obi biara wɔ ha no ase. Yɛda mo nyinaa ase. Yɛda Awurade ase sɛ na yɛtumi ahyia mu. Na yɛn promofoɔ kwan a ɛwɔ Alata Kesel no. One of Yaboafo Members Church of God International. And to me, I see one kwan so akɔsra wɔn. Na tumamufo wɔ ha no akɔba mu tie wɔde gye nnoɔma wɔ mo ani agye. So mahunu saa aboafo yi. So wɔn nim sɛ yɛ wɔ nipa bi wɔ hɔ no ma wɔdwene wɔn. Na maba boa yɛwɔ nkurase yɛn sɛ mutwa po no. Yɛda mo ase na deɛ ɛboro no nyinaa so yɛda Tete Atempon Nyankopɔn ase. Yɛne agye ɛhyɛne mmoa a mɔde abɛboa yɛn na abɛdom yɛn ti. Yɛnyina yɛyɛ nhyira. Na yɛda mo ase bebree wɔ nhyira a mɔde adom yɛn. Asedanka wɔ Nyankopɔn sɛ moahyira yɛn. Na saa mo yi yɛbɛdi bɛyɛ na wɔtwe mmienu ana na wɔtwe mmiɛnsa.
mani agye aboro so sɛ yɛhyia yɛn ho yɛn ho na yɛn nso yɛ mmoa a afiri Awurade. Yɛn yɛ nhyira ma yɛn na mahunu nea menka mpo ɛfiri sɛ Awurade ayɛ yɛn mmoa. Asedanka wɔ Nyankopɔn ɛfiri sɛ yɛn nuanom a wɔfiri MCGI afiri beaeɛ ɛhɔ yɛ ahotɔ. Nanso yɛn yɛ ade kɛseɛ sɛ yɛkuramufoɔ ɛbɛma wɔnom akɔ aba. Na wɔnom atumi apae mu aka sɛ aseda ɛnka wɔ Nyankopɔn. Ama berɛ emu apinisie so aba mfasoɔ. Yɛtumi asoa ayɛ wɔ Nyankopɔn apɛdeɛ. Yɛayɛ yɛn ɛfiri sɛ yɛn ne yɛn mmara nsɛm. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛmmara papa yɛn ho. Ɛfiri sɛ yɛakyerɛkyerɛ yɛn sɛ ɛberɛ ɛsɛ mu no yɛbɛtwa so aba. Nti anuanom mmarima ne anuanom mmaa, ɔma yɛntoa so nyɛ papa ɛfiri sɛ yɛnim sɛ yɛyɛ wɔ Nyankopɔn ani sɔ na yɛafrɛ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ papa. Yɛda mo ase bebree sɛ moaba bɛboa yɛn. Ɛsrɛ wɔ sɛ momma wɔ Nyankopɔn ka mo ho. Momma boa nnipa a ɛte sɛ yɛne. Yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ nhyira a ɛte sɛ yi aba. Every day is an opportunity to do good unto all men, but most especially to them Ɛyɛ akwanya ma yɛn sɛ household of faith. ɛbɛyɛ nnipa nyinaa papa ankanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefoɔ. All shall say yes. Na awieɛ no deɛ ɛbɛtumi aka ne sɛ bɛso mɛda Awurade ase. Aseda ɛnka wɔ Nyankopɔn. Na sɛ ɛyɛ ɔman kronkron na wɔ Nyankopɔn ara n'agyapadeɛ na ne mamfo a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apae nea wɔfrɛ mo firi sum mu ba a ne ha na ɛyɛ nwanwa mu no, ɔkwan baako ɛbɛtumi afa so apae wɔ Nyankopɔn a ɔfrɛ yɛn n'animuonyam aka sɛ bɛma afoforɔ ahotɔ. To God be all the glory, praises. Wɔ Nyankopɔn na animuonyam ne ɛyɛ yie nka no daa.
po ng mga taga-subaybay ng doktrina pong ito ng MCGI. Asana yɛbɛhwɛ MCGI Awurade Mmara Nsɛm adesua aseɛ no. Yɛnam ɔdɔ kwan sɛ ɔretɔn nsa afrɛ mu ama yɛabɔ mpaeɛ tiawa na yɛsua wɔ Nyankopɔn ne nsɛm. Yɛne dafoɔ ne sɛ mɔbɛka yɛn ho ama yɛsua wɔ Nyankopɔn tenenee nsɛm. Momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nea. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Yɛn Agya Twediampɔn. Kristo, nagpapasalamat po Awurade Yesu Kristo din mo. loob mo. Agya, yɛda wo ase bebree sɛ woama yɛn akwannya pa foforɔ a ɛte sei. Pag-aaral ang iyong mga salita. Woama yɛn nkwa ne ahoɔden a Mabuhay yɛde bɛsua wo nsɛm. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛsua sɛdeɛ
Ɛbɛsi yɛabɔ yɛn bra sɛdeɛ wopɛ kronkron teɛ. Yɛn Awurade, wo ne yɛn nkwa wura. Yɛsrɛ wo, boa yɛn na yɛntumi ne wo mmara nsɛm so. Na bere a yɛsua wo nsɛm no, ma yɛdaa ne da nyinaa yɛnyɛ anidasoɔ, ahummɔborɔ, ne asomdwoeɛ. Yɛsrɛ wo sɛ bue yɛn yɔnko nnipa akoma ne wɔn adwene mu, sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛsua wo nsɛm na yɛatumi abɔ yɛn bra sɛdeɛ wopɛ teɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso, na yɛn nyinaa yɛmmom nkamfo wo din kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn abusua ne wɔn adɔfo wɔ ho ban, na wɔn atumi afiri ehu ne amanneɛ a ɛwɔ wiase yi mu. Wo ne yɛn dwane kɔhyɛbea, wo ne yɛn anidasoɔ. Na berɛ ne aberɛ nyinaa, yɛsrɛ wo sɛ bue yɛn akoma mu, ma yɛnya akoma a ɛmu teɛ a yɛde bɛdɔ wo. Ɛberɛ a yɛtie wo nsɛm no, ka yɛn ho na yɛntumi ntena asomdwoeɛ mu wɔ wiase bɔne a yɛte mu yi. Ɛnnɛ, ɛberɛ a yɛsua wo nsɛm no, yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwoeɛ ɛnni hene wɔ yɛn mu biara akoma mu, na yɛwɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ deɛ yɛntumi amfa yɛn ano anka nyinaa, wɔbɛyɛ ama yɛn. Na yɛsrɛ wo hɔ nso bɔne fakyɛ. Wo nsɛm na yɛgyae ade biara a wɔyɛ abrabɔ mu no hyɛ. Yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Tinpo ang kapayapaan ng Diyos. Bɛkyerɛkyerɛ nkɔma obi biara. Yɛnuanom ne awowo mmeammea ahodoɔ wiase. Sɛdeɛ mokrom mmara a mote yɛn ka wɔ mu wɔte biara. Ɛda hɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnnɛ da yi yɛbɛtoa so wɔasua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛne yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Yerɛtoa nsa afra mo Momma ka yɛn ho. Dɔnhwere kakra yi mu. Ɛnnɛ da yi ɛyɛ yawo da. Wɔ Philippines ne Ghana ha yi yɛne da ɛtɔ so nkron a yɛasua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na yɛn ɛbɛtoa so akɔpem ɛnnɛ na wɔtwe ayawo da sɛnɛ. Na ɔkyena ɛne dwo da nso yɛbɛtoa so. Na Yerɛtoa nsa afra mo sɛ Momma yɛntoa so nsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nwie. Na sɛ musua wie a yɛnyere mo sɛ mommɛka yɛn ho. Na mmom mo ankasa mu ɛna mobɛtoa mo adwene afa ne emu ti yɛn ho. Na deɛ yɛbɛtumi de yɛama mo ne sɛ montie yɛn gyidi a yɛsua firi Twerɛnsɛm kronkron a yɛkenkan akyerɛ mo no. Na yɛne da so wɔ ne sɛ mobɛtie nkyerɛkyerɛ no nyinaa. Na yɛpɛ sɛ yɛda obi biara nso a ɔbɛka yɛn ho yɛn yɔnko nipa anuanom a ɛfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. Kasa biara a motie yɛn wɔ mu wɔ no. Na yɛde sua no ntoaso wɔ nie bra yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Na ɛnam brother eliseo no so na ɛba. Anuanom menkyɛ a ɛkoma mo sɛdeɛ mokrom mmara mote yɛn nka wɔ mu wɔte biara. Momma yɛnhyɛ ase anuanom. Da bɛn na yɛhyɛ papayɔ ase. Montie yɛba abɛkan Hebrifoɔ nwoma tidu a nkyɛmu 24 kɔpem 25. Na momma yɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Momma yɛnyina ha kakra. Asɛm a wɔde di dwuma ne sɛ momma yɛnhwehwɛ Greek kasɛm no. Asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasɛm no yɛ katanoeo. Na menim sɛ mabɔ ne yie a nanso asɛm no ase kyerɛ ne sɛ wobɛhwɛ biribi yie paa. Wohwɛ biribi yie. Na yɛkyerɛ aseɛ sɛ momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Na yɛbɛhwehwɛ yɛn ho yɛn honom. Ɛnɛ wiase a yɛte mu yi obi anwene obi aho. Ɛbra na meyɛ abɛmu aketewa no. Na sɛ mpo wɔn a ɛno mote mpotemu no ɛyɛ kwansini baako na da yɛn ntam kura no a yɛnim wɔnom. Anaasɛ fie a yɛtwam hɔ ɛkɔ sukuu no yɛnim wɔn. Na yɛtwa kwansini mmienu kɔ sukuu. Me ne me nua baa ketewa Onuabarima Beth brother Daniel maame. Yɛmmienu yɛtwa kwansini bɛboro mmienu ɛkɔ sukuu. Ɔmo a no ɔmo te yɛn mpotemu ɔmo te akyirikyiri nyinaa yɛnim wɔn. Wɔnom na ɛbɛtumi aboa wo. Anaasɛ wɔnom nso na wobɛtumi ayɛ wɔn papa. Saa na abrabɔ teɛ tete no. Ɛnɛ wɔn a tete efie baako mu afihyia mu mpo obi anwene wo ho. Wɔn anwene nipa wɔn dan edi nhwɛanimu no. Nanso asafo yi mu no yɛwɔ asɛdeɛ. Asɛm katanoeo kyerɛ sɛ wohwɛ biribi yie. Na yɛwɔ mmara nsɛm bi wɔ asafo ni mu ma anuanom sɛ wɔnom ɛhwehwɛ wɔn ho. Na wɔntwetwe wɔn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Kan Twerɛnsɛm no bi brother Daniel. Na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho yɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Verse 25. Na momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom yɛ no.
na momma yɛtutu yɛn ho yɛn ho fo bradodo a mohunu sɛ ɛda no reben botaye nti a yɛhyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu mumu no deɛ nti yɛwɔ nhyia mu wɔ asafo ni mu no ɛnte sɛ Catholic asafo ni mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔ asɔre a wɔpaakɔ ɔmpaamɛnkɔ sɛ afe baakɔ koraa na wɔmaayɛ a ɛmfa wɔ mo wodeɛ sɛ daa bɛdi wa woda nko na wobɛkɔ anaasɛ da sinunku bi anaa fɔfida bi anaa wotɔ atade foforo bi hyɛ anaa wonya sika na apɛ sɛ wɔkɔ asɔre a ɛyɛ waa wasɛm ɛwɔ Catholic asafo mu haliga so ha asafo mu no sɛ wokɔ wɔ mo sɔre so ma sɛ kuta sika kuta afɔdeɛ ɛnyɛ saa bɛbu aba mu koraa ama wo ma abere biara a wobɛkɔ asɔre no saa nsɔre ɔmo so wɔba kuta sika fabiribi bɛbɔ afɔdeɛ saa na nsɔre binom teɛ na sɛ nyɛ yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu deɛ nkyɛ yɛde yɛadwene edi saa no mɛyɛ kyerɛ no yɛn asɛda afɔdeɛ no ɛnyɛ sika no nko deɛ nkyɛ yɛhyia mu no ɛnyɛ sika no ne ade titire nti a yɛbɛhyia mu sɛ yɛbɛyɛ asɔre botaye mmapa nti a yɛhyia mu no ɛne sɛ anuanom bɛhwehwɛ yɛn ho yɛn honom ate yɛn ho yɛn honom enka ne yɛabɔ obi biara ɔwɔ ahokyere mu na sɛ obi yade anaa sɛ obi wɔ amane a momma yɛnhwehwɛ ɛntwetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne enwuma pa mu na momma yɛnyaa yɛn ho nhyia mu sɛdeɛ ebinom yɛ no ɛno nti ɛdeɛ ne ɛde yɛn adwene bɛdi akyire na mmom momma yɛtutu yɛn ho fo adeɛ yɛde yɛn adwene bɛdi akyire no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no yɛhyia mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo na ahwehwɛ yɛn ho no makyerɛ kwan te sɛ ne yɛtɔ me da koro bi 1964 na mewɔ Kavite bɛkɔ asɔre wɔ Bakɔrɔ Kavite 1964 ebi a na yɛnya ngom mu binom saa brɛ na misua na mɛde bɛyɛ mfie du nson na mɛkɔ asɔre wɔ hɔ bɛyɛ bosome baako na mehunu sɛ na wonua bi hyɛ ataadeɛ baako no ade biara na mebisa no sɛ wonua wadwuma mu ataadeɛ ni ana na ɔka sɛ woda bi o na mɛka sɛ mefiri sɛ wadwuma mu ataadeɛ firi sɛ ɛno ne ataadeɛ adaeɛ a wohyɛ ba na akyire na mehunu sɛ wonua no yɛ ohiani ofiri bi nakae ɛno ne adekodeɛ nti ada wɔhyɛ ataadeɛ baako no na wɔtwe so wɔ no mebrɛ no polo shirt na wɔtwe so no ɔbaa no wɔhyɛ ataade foforɔ no deɛ nti ɛbaa ne saa ne sɛ na ayɛ sɛ ataadeɛ baako pɛ ne ɛwɔ oni ataade foforɔ biara na mmom sɛ wɔhwɛ biribi sei a ɛbɛkenya ɛbɛtwe wo ama wɔayɛ papa wɔ Galamington do nso na mehunu sɛ mpaboa na ɛhyɛ wɔ nua no saa brɛ na mewɔ didibea na sɛ restaurant na menya sika kakra na menya ma mɛyɛ wɔ sempakeni na meyɛ asafo ba kɛkɛ wɔ asafo ni mu na mewɔ me ankasa ma didibea saa brɛ na me maame hyia ebia na wadi bɛyɛ mfie aduonum ana aduosia 50 ana 60 years saa brɛ na me maame hyia wɔn ne tire nyinaa yɛ tum na ɛbrɛ na mekɔ Galamington hyia dan mu no mehunu sɛ wonua bi hyɛ mpaboa a ɛnyɛ baako benkum nifa ɛnyɛ kala koro ɛyɛ no koro sɛ ampa sɛ wɔ anuanom binom wɔ hɔ no mu a wɔyɛ ahiafoɔ mehunu ne mmɔbɔ metɔ slippers foforɔ kɔmaa no yɛn ne Onyankopɔn nkyerɛkyerɛ ase kyerɛ ma anuanom ɛno ne botaye nti a wɔsɛ yɛhyia mu momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne enwuma pa mu awɔ sɛ yɛdwene nipa ho awɔ sɛ yɛnya abadaye ne tema honhoma anuanom sɛ no kora safo ne mu deɛ yɛmfiti prako penhyia mu wɔ hyia dan mu hɔ kɛkɛ abra yɛnkyea yɛn ho na nokora wɔ mu no sɛ na sɛ yimpo yɛankyea kora no a ɛnyɛ hwee
na bo mo hwɛ wo nua na ɔwɔ ahokyere mu no yɛhwehwɛ yɛn ho ɛntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu adentira adekoro no ara ɛna yɛka ho asɛm wɔ Mateo nwoma ne mu Awurade Yesu Kristo ka sɛ monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu Momma yɛn kenkan Mateo nwoma 26:42 monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sɔhwɛ mu hɔ mpɛdeɛ nanso honam no ɛyɛ mmerɛ yɛn ɛsan so yɛ asɛm foforo a yɛnsan so ankyerɛ aseɛ yie ɛwɔ Tagalog kasa mu aka no Greek kasa ne Brafo kasa mu sɛ monwɛn no kyerɛ sɛ wobɛhwɛ biribi Brafo kasa mu na sɛ monwɛn na mommɔ mpaeɛ anka sɛ ɛyɛ serepɛ Tagalog kasa mu yɛkyerɛ aseɛ no ɛsɛ ɛyɛ serepɛ mɛnna ɛwɛ sɛ wanserepa anadwo koraa na wobɛtumi anwɛn wɔma nkyerɛ aseɛ yi sɛdeɛ ɔkae na sɛ yɛsɛ sɔre anadwo na serepɛ no obi ada hwan na abɛhwɛ no anwɛn no hwan na abɛhwɛ no atwe na kɔ ɔdɔ mu asɛm wɔde wɔkyerɛ aseɛ wɔ Tagalog kasa mu no mapuyat ɛwɔ sɛ anka wɔkyerɛ aseɛ sɛ hwɛ biribi dwene nipa ho te sɛ ne wɔhwɛ wɔ Hebrew kasa mu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu te deɛ ɛbɛyɛ a wonkɔ sɔhwɛ mu no nwɛn ebia na sɔhwɛ no mu de ne ho aba ɔbaa bi to nsa afrɛw wɔmɛsrɛw kogya me ha obiara nka me ho ɛna wɔagya wɔ yere ne wɔ mma hɔ ɛna wɔkɔdi saa adwamanfoɔ no akyi nwɛn ma wɔadwene nna hɔ ahwɛ no wakɔ sɔhwɛ mu de kan nwɛn na hwɛ sɛ bɔne bi ba na wankɔ ankɔtɔ sɔhwɛ mu nwɛn ma w'ani nna hɔ hwɛ baabi a wokoro ebia na wokɔ baabi a yɛnom nsa anaa baabi a akorɔnodeɛ ɛkɔ so anaa akorɔmfoɔ wɔ ana baabi a yɛnom nnubɔne obi sɛ brabɛse ne yɛnkɔ a dwene ho na nwɛn sesehwɛ sɛ biribi ko na wokɔ akɔyɛ na yɛade pa anaasɛ ade bɔne saa ara so na yɛhyia mu wɔ nhyiamu no mu ana yɛba asɔre a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ anuanom akyira kwan ɛtwetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na Momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu ɛhɔnom na adwene no firi adentira deɛ nti a Onyankopɔn ahyɛ anuanom sɛ wɔanom nhyiamu mmom ɛno nti yɛnom ne nkyerɛkyerɛ no mu baako a yɛde bɛyɛ adwuma wɔ asafo ni mu yɛbɛbɔ mu ahyiam ɛno ne yɛ nasɛdeɛ ɛsɛ Momma yɛnyaa yɛn ho nhyiamu na botaeɛ edi kan na sɛ anuanom bɛhunu wɔn ho na yɛtumi ada yɛn dɔ na yɛn tema adi akyerɛ anuanom na yɛatwetwe yɛn ho akɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu na nhyiamu mu no ɛsɛ Momma yɛtutu yɛn ho fo ɛyɛ a wohia wɔhunu woyɛ Kristoni a ehia sɛ yɛnya adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban Akristofoɔ deɛ adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban ne sɛ da bia yɛbɛtu yɛn fo te sɛ kaa da biara de di dwuma no yɛhia maintenance anaasɛ adeɛ ha yɛbɛtumi de yɛabɔ yɛn ho ban yɛhia sɛ yɛsesa kaa no engine oil na yɛhwɛ kaa no nsuo dodo a wɔ mu ɛwɔ sɛ kaa no da biara no yɛhunu maintenance wɔ mu Akristofoɔ nso saa ara na adeɛ bɛbɔ yɛn ho ban no ɛyɛ tema ne wɔdɔ a yɛbɛnya ma yɛn ho onuadɔ na afei yɛtutu yɛn ho fo afutuo de bɛma yɛn ho no yɛyɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɛno na bɛkanya yɛn atwe yɛn akɔ wɔdɔ ne nnwuma pa mu ɛhɔnom na yɛn dɔ a yɛwɔ ma anuanom bɛhyɛ aseɛ afiri ɛna sɛ ba papa yɛ mu na sɛ da yɛtumi tutu yɛn ho fo a na yɛtumi anya akwankyerɛ ɛwɔ yɛ daa abrabɔ mu yɛsonsɔre ahodoɔ mu no tirimopɔ pɔtenti a wɔnom ahyia mu no sɛ asɔfoɔ no pɛ sɛ ɔmo hyɛ mu na ɔmo gye sika ɛno nti sɛ wuni sika a bɛbɔ afɔde a waba mu kura bu
nanso sɛ woni sika ɛ sampa sɛ woni sika ɛ sɛ woni sika ɔde bɛtɔ slippers ɛ wofiri sɛ wo Nyankopɔn nte wase ana wonim sɛ Nyankopɔn nim sɛ ampa yɛ wanuanom ahiafoɔ wɔn nni hwɛ wɔ asetena yi mu na ɛnyɛ no nti ɛna bɛbu saa wanuanom anim tia yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu anuanom ahiafoɔ nso ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛhunu ne hia na afei atwetwe yɛn akɔ nnwuma pa ne wɔ dɔ mu bɔma yɛnkenkan James 2 verse 1 menuanom momma nnipa animhwɛ ne yɛ Awurade Yesu Kristo ɔyɛ ne monyam wura no gyidie inni afira bɔma yɛnyɛ nnipa mu yiyimu na sɛ wɔ nipa wɔhyɛ sika mpɛntea ne ataadeɛ fɛfɛ ba mo hyia dan mu na wɔhiani nso de ataadeɛ tantan ba hɔ na mohwɛ deɛ wɔhyɛ ataadeɛ fɛfɛ no na moka sɛ wo deɛ tena deɛ ɛyɛ ha na moka kyerɛ wɔhiani no sɛ wo deɛ gyina no hɔ anaasɛ tena menan ase adwa ho ha ɛno ɛnyɛ pae na mo pae mo mu na mo ayɛ adwenemɔne atemmufoɔ saa nipa no yɛ nipa bɔnefoɔ na sɛ obi ba mo hyia dan mu sɛ dɛ ɔnte ne Yakobo ka kyerɛ Yudafoɔ no na sɛ obi hyɛ ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na ɔhyɛ sika kɔkɔɔ kawa ahyehyɛ ne ho bebree ɔhyehyɛ nhweneɛ ɛne kɔmmuadeɛ ɛba mo hɔ na ohiani nso hyɛ ataade tantan ba hɔ a ɛnyɛ akyiwadeɛ ɔnte ne Yakobo ɛka sɛ obi mpo hyɛ sika kawa ana ataade fɛfɛ ɛba mo hyia dan mu na moka kyerɛ sɛ ɔno deɛ wɔntena baabi ɛyɛ no na wɔhiani nso de ataadeɛ tantan ba hɔ ebi a ataadeɛ mu kora bɔbɔ ntokuro anaasɛ ataadeɛ ateteɛ ɔno mpo wɔ ho kwan sɛ owura hyia dan mu hɔ bi na Judafoɔ yom kuta adwene bɔne mpo yɛ ɔmama obi a wɔhyɛ ataade tantan kwan mpo aba hyia dan mu hɔ na so Church of Christ asafo wɔ Philippines no wɔhyɛ t-shirt ɛma wɔma hyia dan mu hɔ na wɔn kyerɛkyerɛ ɛne twerɛ kronkron no mu adentira ɛfisɛ tete asafo no mu mpo ohiani hyɛ ataadeɛ tantan kɔ hyia dan mu hɔ koraa yɛma no kwan ma ne wura mu na so wɔn mo deɛ wɔhyɛ t-shirt ɛma wɔn nwura hɔ anuanom mɛka yɛn akyerɛ mo mɛmɛto nhyɛ wɔn mo so mɛka yɛn akyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ anyɛ hwee no mobɛhunu sɛ yɛn mo wɔ twerɛ kronkron no mu wɔ Akristofoɔ mpote mu tete mmere mu no yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a na wɔyɛ ahiafoɔ na ohia bɛn pa na wɔn wɔ mu wa wobɛtumi aka sɛ bia na ohia buburo nyɛfiri sɛ na wɔn inni hwee yɛwɔ Akristofoɔ binom wɔ hɔ no mu na saa na wɔteɛ Korintofoɔ nwoma edi kan yɛti du baako ɛnkyɛm aduonu mmienu na muni afia mudidi na munum wɔ mu anaasɛ animtia na mubu Nyankopɔn asafo no na mugu wɔn a wɔni bie no anim aseɛ abra anuanom a wɔ Korinto hyia mu no wɔn mo de nnuane bae ebedi ebi boboroyɛ ɛkɔm de ebinom ɔwɔtɛ ne Paul etu wɔn mo fo ka sɛ muni afia mudidi na munum wɔ mu anaasɛ animtia na mubu Nyankopɔn asafo no na mugu wɔn a wɔni bie no anim aseɛ ɛfiri sɛ yɛwɔ anuanom binom wɔ hɔ no ma wɔn mo nni hwee wɔn amfa hwee ankuta kɔm den wɔn ɛno nti sɛ woba abɛdidi a didi wɔ wo fie adentira onua a wɔni hwee no ebi kora na kɔm de no wɔama ne biribiara yɛwɔ anuanom ahiafoɔ a wɔn nni hwee wɔre mmɔ nkɔ ne nkɔtɔ nanso wunua no oni hwee nti wanya bi ani wɔama no yɛne deɛ wɔtɛ ne Paul ka ebi aboboro kɔm de binom yɛnkenkan 1 Corinthians 11:21 ɛfiri sɛ obiara di wɔn ara na aduane ansa na kɔm de binom na binom nso aboboro nsa ɛno nti wɔn mo nwene wɔ wɔn nuanom ho obi adwene wɔn nko ane deɛ ho ebi wɔn di wɔn ankasa aduane kɔm de binom ebi aboboro nsa
kyerɛ sɛ ebi yɛ didi aboroso ebi nso anonom aboroso nti wɔn nyinaa aboboro arosɛ wɔn firi sɛ yɛn ne yɛfrɛ no Awurade yɛ didi yɛ a asɔfoɔ kyerɛkyerɛ no yɛ mmerɛ mu no ebi a obi wɔ sika bebree de nsa pii ɛbɛnom boroyɛ na so kɔm de binom yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a no wɔnni hwee yɛne deɛ wɔn kyɛn ne Paul kana mu gu wɔn a wɔnni bie no anim aseɛ wɔntumi mpɔ mfa hwee amma paano koraa no wɔ ne bi nti wɔn kyɛn ne Paul sɛ menyi mu ayɛ ana yehu deɛ menyi mu ayɛ deɛ mo yɛ ne yɛ mfomsoɔ ano nti yɛne deɛ wɔn kyɛn ne Paul kan yɛ asafo ne mu no ampa sɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔnni hwee anuanom mɛkyerɛkyerɛ mo saa nneɛma yi yɛahyɛ yɛn sɛ yɛnhyia mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu yɛn ho akyerɛ kwan sɛ yɛhyia mu bɔ mu a ɛyɛ a na yɛ sononko yɛnya anigye atenka sononko bi ɛwɔ nhyiamu no ase yɛnya akoma mu anigye yɛnya anigye wɔ yɛ akoma mu Momma yɛnkenkan Yohane nwoma eti baako nkyɛmu 12 2 John 1:12 mewɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ monhwɛ wɔn tɛ ne Yohane Nyankopɔn hyɛ mpakani mewɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ Vesaya no kasa mu ase mewɔ nsɛm pii anka mɛtwerɛ mabrɛ mo deɛ nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubire metwerɛ na mene da so sɛ mɛba mo nkyɛn na yɛde ano ne ano akasa na yɛn anigye awie pɛyɛ asɛm mama himpit kyerɛ pɛpɛɛpɛ na yɛn anigye awie pɛyɛ anigye a awie pɛyɛ no sɛ wokan anuanom ho a wone wɔn hyia mpo ne mpo a na wonya anigye awie pɛyɛ mfato bra na mewɔ Philippines apart me sifiri simpie ne so ɛnante anuanom mu ɛfisɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mu a yɛnya anigye yɛ sononko sɛ anyɔnkofoɔ dada bi a wɔn ahyia mu bio wɔn kaekae ɔdɔ ne nea asisi pɛn saa na ɛteɛ wɔ asafo ne mu Mmara Nsɛm ma yɛn sɛ yɛbɛsa ne ahyia mu bio Momma yɛmfa nhyɛ yɛ tirim botaeɛ de kan ne sɛ bɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwan ade a wohia ne di mu sɛ bɛtutu yɛn ho fo Momma yɛnya no nto hɔ kakra Momma yɛhwehwɛ mu na sɛ yɛhyia mu a adeɛ ne yɛbɛyɛ Catholicfoɔ gyidie mu no abra wɔn yɛ asɔre na ebiti abɔntene ɛnom cigarette ebi nom ntaa yɛne ne yɛkɔ so wɔ Philippines deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛhyia mu a asafo ne mu no yɛwɔ dwumadie Momma nhwɛ mu mfiri twerɛ kronkron ne mu Tete Akristofoɔ no hyia mu Momma yɛnkenkan nhyiamu bi a ɛkɔɔ so wɔ Tete Akristofoɔ no mu wɔ asomafoɔ nnwuma etia de no nkyɛmu nson Acts 27 na ɛnawɔtwe moda edi kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no Paul kasa kyerɛɛ wɔn efisade akye a ɔbɛkɔ na wɔtoa asɛm no so ara kosii ɔdasuo mu Wasɛmpakani Luka aka sɛ ɛnawɔtwe moda edi kan no a kyerɛ kwasieda ano ne nawɔtwe moda edi kan adwoɔda benada wukuoda yawoda ne memeneda ne da ɛtɔ so nson twerɛ kronkron no mu no memeneda ne da ɛtɔ so nson ɛno nti nawɔtwe moda edi kan no yɛ kwasieda na anuanom ahyia mu hɔ ɔmotene Luka ɛka sɛ na nawɔtwe moda a edi kan a yɛhyia asɛ rebubu paano no Paul kasa kyerɛɛ wɔn efisade akye a ɔbɛkɔ
na wɔtoa asɛm no so ara kɔsii wɔdasuo mu. Kyerɛ sɛ yɛnhyia mu no fa kɛseɛ yɛde sua Nyankopɔn asɛm. Yɛde sua Nyankopɔn asɛm. Masia bɔso bio. Bɛma to nhyɛ wɔ biara so maabu mfu. Mento nhyɛ wɔ so me ne wuni asɛm. Me de yɛde wɔtwerɛ kronkron no mu na mɛkyerɛkyerɛ. Ɛwɔ asɔfoɔ no so twerɛ kronkron no mu sɛ yɛnhyia mu ne fa kɛseɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn asɛm. Ɛno nti ɔmo ne Paul ka asɛmpa no kɔpem wɔ dasuo mu mpo. Adedira. Katolikfoɔ mu deɛ ɛbra wɔn mo ahyia mu no. Bo no asɔfoɔ no abu nkotodwe na ɔtoto ne nsa koe no ɔnwanwan ne nsa na afei ɔmo ɛnwan hyɛ ne saa ɛwɔ afɔrebukyia no so ɔmo yɛyɛ amanneɛ bebree na afei obi akenkan twerɛ kronkron no na ɔkenkanfoɔ no bɛka sɛ akenkan a edi kan na wakan twerɛ nsɛm baako anaasɛ mmienu bi ɛno ne akenkan edi kan na ɛyɛ adwomtofoɔ no ato dwom asɛdanka Nyankopɔn asɛdanka Nyankopɔn wɔde wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase. Wohwɛ abɛfrɛ sɛ ɛda ama ɛfisɛmo to dwom na ɔkenkan foforɔ nso aba kenkan ɔkan twerɛ nsɛm baako anaa mmienu ɔkan wie ɔsɛ asɛdanka Nyankopɔn yɛakeka sɛ kenkan tɔ so mmienu asɛdanka Nyankopɔn sɛ wɔde wɔn nsɛm kronkron abrɛ yɛn yɛda wase. Ɔmo kenkan twerɛ nsɛm no nko a yɛnkyerɛm na ɔsɔfoɔ no ato nansesɛm na afei wɔn ahyɛ wɔn maase no ase wɔnhyɛ da nte Nyankopɔn kyerɛkyerɛ papa biara wɔn kenkan twerɛ kronkron kratafa nnan bi wɔn san so kora nkyerɛm wɔ a wɔnte aseɛ na ɔkora asafo yi mu no ɛnte saa wɔ ha yɛne nhyia mu ne fa kɛseɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ na yɛnyaa yɛn ho nhyia mu sɛdeɛ ebinom yɛ no na momma yɛntutu yɛn ho fo bra dodo mo hu no sɛ ɛda no rebɛn nti hia Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ bra dodo mo hu no sɛ ɛda no rebɛn na bra ɛda no rebɛn no momma yɛntu mmerɛ yɛntu yɛn ho nsi wɔ nya adagye pii ɛmfa nsua Nyankopɔn asɛm Tete Akristofoɔ no hyia mu botaye ntia wɔn mo hyia mu ne sɛ wɔbɛhunu wɔn ho na wahwɛ sɛ ebinom wɔn no betumi ahwehwɛ wɔn ne kyerɛ kwan ayɛ wɔn papa ana wahwehwɛ sɛ bi ebinom hia futu ana ebetutu yɛn ho fo afei momma yɛn hyia anuanom nnoɔma bɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɔ abura yɛhyia mu momma yɛn kenkan 1 Corinthians 14:26 na afei de anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adiyi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ mama ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ yɛn ɛwɔ twerɛ kronkron mu ana Catholic twerɛ kronkron ne Protestant twerɛ kronkron na bi wɔ mu ana sɛ boha no kasa mu na sɛ na afei deɛ anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adiyi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ mama ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ kapampanga ne kasa mu na sɛ na afei yɛde anuanom sɛ mo hyia mu a mo bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adiyi anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ mama ne nyinaa enye deɛ ma nkɔsoɔ ano nti ayade mu da hɔ pefe sɛ yɛhyia mu a ɛwɔ dwumadi ɛyɔ ɛnyɛ ne wɔpɛ na wɔba bɛyɛ sɛ yɛhyia mu mo biara wɔ dwom ano nti na yɛto dwom wɔ yɛnhyia mu ase no ɛwɔ sɛ dwom to kɔ so ebinom bɛbisa sɛ na ade nti kora na wohia sɛ yɛto dwom
anuanom ahunu adwom nnoɔma no mu baako a ɛyɛ anigyedeɛ wɔ nipa abrabɔ mu ɛnti na adwomtofoɔ nya sika no dwumadie no mu baako a anigye wɔ mu ɛyɛ dwomtoɔ ebia na munim anaasɛ bia yɛ nkyerɛ mu nanso adwomtoɔ de anigye bra akoma no abra na yɛbɔ wiase no yɛbɔ yɛ wiase a yɛte mu yi no saa abra na nipa bi ani wiase abra na yɛbɔ wiase na abɔfoɔ to dwom ebia na munim sɛ adwomtoɔ anaasɛ nnwom kora nyine sine wiase ankasa mu bɛpɛ sɛ mehunu nnwom abɔfoɔ no toyɛ abra yɛbɔ wiase Momma yɛnkenkan Job 38 verse 4 mesrɛ mo anuanom montie na mobɛsua biribi monte mfiri afoforo Momma yɛnkenkan ɛhe na wowɔ bra meto asase fapem sɛ wowɔ ehunumu a kan hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ wonim anaasɛ hwan na wɔsaa so homa ɛdeɛ so na wɔde ne nyina so asiyɛ anaa hwan na wɔde ne twa so tiboɔ toyɛ bra de kyeyɛ nsoroma bɔ mu to ahurisie dwom na wɔsoro dɔm nyinaa bɔ ose no Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ abra no ne na kasa no ka kyerɛ Yob sɛ n'anim deɛ ɔwɔ ne nɔɔso Onyankopɔn ka kyerɛ Yob sɛ ɛhe na wowɔ bra meto asase fapem sɛ wɔwɔ hunumu akan yɛn de wɔka kyerɛ Yob hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ ɛno nti nokore wontumi mpo sɛ asase wɔ ne susuyɛ ɛwɔ ne susuyɛ wiase no wɔ ne susuyɛ sɛ de Nyankopɔn na wɔbɔ wiase no asɛm teɛ wiase wɔ ne susuyɛ munum adekodeɛ ntira sanka wiase ne susuyɛ anka nka yɛntumi mpo ntena wiase hwan na wɔde ne susuyɛ to hɔ wonim anaasɛ hwan na wɔsaa so homa ɛdeɛ so na wɔde ne nyina so asiyɛ ana hwan na wɔde ne twa so tiboɔ toyɛ bra de kyeyɛ nsoroma bɔ mu to ahurisie dwom twerɛ kronkron no mu na de kyeyɛ nsoroma wɔbɔ mu to ahurisie dwom na yɛ abɔfoɔ ade kyeyɛ nsoroma wɔ twerɛ kronkron no mu na wɔn to dwom no wɔyɛ abɔfoɔ Momma yɛnkenkan na de sɛmɛti baako nkyɛmu aduonu Revelation 1:20 nsoroma nson a wohunu no menifa so no ahu ntasɛm no ne sika akane adua nson no nsoroma nson no yɛ asafo nson no abɔfoɔ na akane adua nson a wohunu yɛ no yɛ asafo nson no nsoroma nson no yɛ abɔfoɔ sɛdeɛ twerɛ no seyɛ nti twerɛ kronkron no mu deɛ nsoroma kyerɛ sɛ abɔfoɔ abra na Onyankopɔn ɛbɔ asase yi no adekyeyɛ nsoroma ato dwom yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ wɔsoro dɔm na wɔn ɛbɔ ose yɛnom ne abɔfoɔ yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn mma anaasɛ ɔsoro dɔm abra na nipa nya maaeɛ no na abɔfoɔ wɔ hɔ nti abra na nya mma nipa no na asase no nko na yɛbɔ no na dwomtoɔ kora wɔ hɔ dada adekyeɛ nsoroma ato ahurisie dwom abra yɛbɔ wiase no na abɔfoɔ ɛto dwom ɛno nti dwomtoɔ ɛyɛ nnwuma pa no mu baako a nipa betumi ayɛ abɔfoɔ no yi Onyankopɔn ayɛ abra na Onyankopɔn ɛbɔ wiase no wɔmoto ayɛ yie dwom ma Onyankopɔn kamfo no ɛsiane wiase a no wɔ bunti ɛyɛ adepa saa ara nso na ɛteɛ wɔ Onyankopɔn asafo ni mu sɛ anuanom hyia mu a ɛwɔ mmara nsɛm sɛ yɛhyia mu a mo bi wɔ dwom mo deɛ mo nwene ho anuanom yɛto dwom ma biribiara yɛto dwom ma flankaa no yɛwɔ national anthem sɛ yɛwɔ
woto dwom mpo ma wo maame mafeda na wote bɛn me maame nti wo dwom kora ma wo maame asɛ wo dwom ma wo maame a adwom nso wo ho ma wo papa aho me papa me de ɔdamu sononko aho me papa me de ɔyɛ ma me pa mo hono wo nkwa na nyina wotena mu sɛ ɔba no aba abɛsene sɛ abɔfra na aba abɛsene sɛ deɛ wo se ɔba bi pɛ ɛna sɛ wo yɛ ɔba a bia na yɛ se wo pɛ wo yɛ ɔbarima a bia na wo se ɔba bi pɛ wo bɛsen ato dwum bio Philipia mam no bɛma no ɔpɛ ɔba bi no ɔbɛkɔ akɔgya ne mpoma akyi no wɔto dwuma ma no ɔse wo nkuto na mɛdɔwo mɛnkwa na nyinaa ɛno nti wo adwom ma wo maame wo papa wo dwom mpo ma wo man mɛyɛ Philipiani yɛwɔ dwom mpo ma anoma a yɛakye no ahyɛ buom anoma a wotumi tu faafaa wɔ wiem na wakye no ahyɛ buom no wɔbɛsu yɛyɛ anoma wakye no ahyɛ buom anoma nso a wɔ buom anoma a yɛkum no nso ɛwɔ dwom onipa tirimɔdenefoɔ wakoma ɛni abadaeɛ na sɛ wɔgye me nkwa firi me nsɛm a anoma bi bɛsu adentira ɛwesɛ sei na ɛhyɛ aseɛ obi too boɔ ɛbɔ anoma ketewa bi wɔ dua so na boɔ no ɛbɔ anoma ketewa no ntaban na ɛɛya wɔntumi mpo antu na wɔnya atenka bi so wɔhunu sɛ yɛ nipa no wɔka ase anoma ketewa na yɛto boɔ no ka asɛm bi onipa tirimɔdenefoɔ wakoma ɛni abadaeɛ na sɛ wɔgye me nkwa firi me nsɛm a anoma foforɔ bi bɛsu ebi a anoma baako pɛ na bɛsu ɛwesɛ bia na wɔyɛ anoma a ɔnwoyɛ barima ne bi deɛ na sɛ owu a nipa baako pɛ na bɛsu pɛ bebree bɛsu yɛwɔ nnwom mpo ma paano a yɛto ice cream mpo wɔn a wɔtontɔn ice cream ɛto dwom ebinom mpo to nnwom kora mpo fa fish ho na fish abɔ mu ɛdɛ paano a yɛntumi antɔn mpo ama no ansa ɛwɔ nnwom paano a obi antɔ no abobɔ ntu nti nkama yɛ sɛ yɛto dwom adeɛ biara na hwɛsopa baako a abɔfoɔ no de kyerɛ yɛn ne sɛ abra na wo Nyankopɔn ɛbɔ asase yi no wɔn to dwom ma wo Nyankopɔn ade edi ho adanseɛ kyerɛ sɛ abɔfoɔ no to dwom ma wo Nyankopɔn no bɔma yɛn kenkan ade sɛ metin so nkyɛmu du baako na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahenwa no ne mpenifoɔ no ne ateasefoɔ baanan no ho ahyia na wɔde wɔn anim butubutu fam ahenwa no anim na wɔkɔtoo wɔ Nyankopɔn ka sɛ amen nhyira ne animuonyam ne nyansa ne aseda ne anidie ne tumi ne ahoɔden yɛ yɛn Nyankopɔn de adaadaa amen abɔfoɔ no wɔyɛ dodoɔ sɛn Yohane sɛ abɔfoɔ no dodoɔ ayɛ mpem ahodoɔ mpem
Momma yenkenkan brother Daniel. Na mehwe na mete abofo bebre a botwa ahenwa no ne atiasefo no ne mpenifo no ho kontonkron enne. Wanano si empempem ne empem ahodo empem. Adi se meti num chemu du baako. Ede na abofo no yoye. Wanu eyi wo Nyankopon no wosoro no animonyam. Aye, omo yi na ye hye na animonyam. Revelation 5 verse 8. Na woje enwoma no atiasefo ba na no ne mpenifo aduno na no hwehwe ase adwama no anim. Wonyina kurekura nsankuo ne sika mfamfa a ohwama ya hotefo mpaebɔ no aye no mama. Na woto dwom foforo se wofata se woje enwoma no na wobue ne nso ano no efrise waku wo na wode wo mogya toye na ma wo Nyankopon efiri emusua ne okasa ne nkorofo ne aman nyinaa mu. Ayade mu da ho pefe se wona wo so te se mpenifo aduno nan atiasefo ba nan no won mo to ayeyi dwoma wo Nyankopon. Na saabofo beberebe na won mo so eto dwom. Na won mo to dwom ayi wo Nyankopon aye. Yekenkan Revelation 15 verse 1. Na mehunu nsankyene foforo bi wo soro. Na mehunu nsankyene foforo bi a aso na ye nwanwa wo soro abofo ba aso a wokurekura wo ha wo musuo enso na etwato a eno na etwa Nyankopon abufuo no to. Na mehunu biribi etese ahwehwepo a ejafra mu na wona wodi aboa no ne honi ne din kunta hyansode ye ho nkunim no ginagina ahwehwepo no anu kurekura Nyankopon nsankuo. Na woto Nyankopon akoa mo se dwom ne adwama no dwom se Awurade Nyankopon adenyina sotumfuo wonwoma ye akese na eye nwanwa wana wosoro dom abofo empenifo aduno nan atiasefo ba nan won munyina atoto dwom yi wo Nyankopon aye. Afi de bepese meka ne se asasi so abofo ne ba asasi so mpo womoto dwom omayenkenka Luka matimienu nchemu nson Luke 2:7 na obo na bakan berima na wode ntoma kyekyere no na de nato emode de daka mu efrise wanya kwan ahohodan no mu na enyanhwefo bi wo saasase no so da wuram rewan won enyankuo anaadwo na Awurade bofo begina won nkyɛn na Awurade anim onyam rantwa won ho hyiae ne ho kase ka won na wabofo no se won se mu nsuro na hwe mede asempa a eye enigye pii na ebeye amanyina dia merebremu se enne wawo agenkwa a one Kristo Awurade no amamo wo David kurom na ye ne monsenkyerene mobehunu akokwa wode ntoma kyekyere no se woda emode de daka mu na empofrim ara wosoro asafo bebre beka obofo no ho yi wo Nyankopon ayese hanimo nyam enka wo Nyankopon wosoro na asomdweye enka enipa woso nani wo asase so katlakafo kramfa yenkere enwom ana obofo no a oka kire enyanhwefo no a ede wure mu ho no oka kire won se wawo agenkwa Awurade Yesu Kristo na empofrim ara wosoro asafo bebre beka abofo no ho yi wo Nyankopon aye abra wo Awurade Yesu Kristo honam fam no wosoro abofo bebre ayi wo Nyankopon aye to aye yi dwuma wo Nyankopon se sa adwumi
Bluetooth connected. Gloria in excelsis Deo. Na ebra na ye bo wiase no abofo to dwom. Ebra ye wo Awurade Yesu Kristo no abofo nso san to dwom. Wonyankopɔn kura to dwom. Munimu ananuanom. Wonyankopɔn agya nyankopɔn no ankasa mu oto dwom. Ne ba Kristo no nso to dwom. Yen ewo twere kronkron mu yen kenkan Hebrewfo nwoma timienu nkyemu du baako. Na de wote yen ho ne wona wote won ho nyina wo abosoye baako. Ne sa enti anya no aniwu se obefra won anuanom. Se mabo wudin ma kyerɛ me nuanom. Asafo mu na meto ayeye dwom mama wo. Awurade Yesu Kristo kan se mabo wudin ma kyerɛ me nuanom. Asafo mu na meto ayeye dwom mama wo. Nti mo hono dwom to ye nhyehyeɛ mu no fa ade a ɛwohia. Yabato dwom ayi wo Nyankopɔn aye. Woto dwom ma wo mpena. Woto dwom ma wo yere. Ebia ebra woto dwom ma wo yere no. Wo de wakoma nyina na eto. Eye wo enkuto na meto. Wotumeto dwom ma ho nyina si. Danso amanfo oto a wo yere won ho to. Mo de muntie wona wo mote ahwe obi do monyum a omonyo obi do monyum. Omoto dwom poma wona dofo. Ne enema nwanwaso a ekoso wo nipa bakosem nyina. Abra na yebo wiase no abofo to dwom. Abra yewo Kristo no abofo to dwom. Atemuda ne nso abofo beto dwom. Na Akristofoɔ nhyia mu nso nkyerɛkyerɛ no baako a wɔsɛ yɛhwɛ. Na sɛ yɛhyia mu a momo bi wɔ dwom. Hwan ne yɛbɛto dwom akyerɛ no? Yɛbɛto dwom akyerɛ Maria na ever say amoto dwom bi ka sɛ Athletes also seem to sing rush. Catholic photo dwom mountain rush. Now mountain rush a yɛdɔ no wonyuma yɛ nwanwa. Waja wahoto wa babefa osuma dwuma Catholic photo dwom mountain rush. Na so twere kronkron no mu ho no ya hye yɛ se nhyimu ase yɛnto dwom yɛnum ne ɛnoma ba akɔ wɔ yɛ nhyia mu no mu ya se misa ne se hwan ne yɛbɛto dwom ama no. Kolosefo nwoma etimi ensankyemu duinsia. Momma Kristo asɛm no ntem wo bebree. Monkyerɛkyerɛ na monkasa enkyerɛ mo ho. Nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayeye nnwom ne honhom nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu emma wo Nyankopɔn. Ɛno nti yɛbɛto dwom ayi wo Nyankopɔn ayɛ. Yɛbɛto dwom ɔda so yɛ na akoma mu ama wo Nyankopɔn. Ɛka no sɛ boha no kasa mu. Momma Kristo asɛm no ntem mu bebree. Monkyerɛkyerɛ. Na monkasa enkyerɛ mo ho. Nyansa nyinaa mu momfa sankuo so nnwom ne ayeye nnwom ento dwom ɔda so wɔ mo akoma mu emma wo Nyankopɔn. Yɛbɛto dwom yɛnto nnwom ma Maria na ɔte ne rush. Na sɛ yɛsom wo Nyankopɔn a yɛbɛto dwom ama no. Ɔno na yɛbɛyi no ayɛ.
yɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn. Hebrews 13:15. Enti momma yɛmfa ne so. Ɛmo Nyankopɔn na yɛyi afɔdeɛ daa. Ɛne anofafa ɛbɔ no abɔdin no. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne yɛbɛto dwom yi no. Ɛnyɛ wo tene Petro, ɛnyɛ wo tene Maria, ma mo bu mfu. Ɛnto nhyɛ obi aso. Twerɛ Kronkron ne se, momma yɛnto dwom yɛnyi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Momma abrɛ nyinaa. Yɛmmɔ afɔdeɛ brafo kasɛm ne ka se, yɛnti momma yɛmfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa. Ɛne anofafa a ɛbɔ no abɔdin no. Ɛno nti yɛbɛto dwom ama no, yɛbɛto ayɛyi adwuma ama ne din. Yɛbɛhyɛ wɔ Nyankopɔn animuonyam. Ɛna ɛka no wɔ David ne nnwom nwoma no mu, nnwom eti 92 nkyɛmu baako. Ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase. Ɛyɛ sɛ wɔda Awurade ase na wɔto dwom ma wo din ɔsorosoro ni. Sɛ sankuhandu ne bɛnta so sankuo ho adwempa dwom mu. Wɔn David ato dwom, ɔde sankuo to dwom. Munim sɛ yɛhyia mu ne yɛto dwom, munim de adwom to betumi ayɛ. Yɛnkenkanfo David nnwom nwoma koroya mu. Nnwom eti 32, nkyɛmu 7. Wɔne me ho ntabea, wobɛbɔ me ho ban na me ho anhwan me. Na wɔde nkwagye nnwom atwa me ho ahyia. Yɛwɔ nnwom binom hɔ no ma yɛ nkwagye adwom. Yɛwɔ ɔgye bi wɔ hɔ no ma wɔ Nyankopɔn agye ne nko abra wɔ no ato dwom. Te sɛ deɛ David na ɔka no. Ahomane bi kɔwura Saul mu. Na abra ahomane ne kɔwura Saul mu no David to dwom. Na enyum no de awerɛkyekyerɛ ne ahotɔba. Bontie wɔ Samuel ngoma edi kan eti 16 nkyɛmu 23. 1 Samuel 16:23. Na ba sɛ honhomfi no firi Nyankopɔn nkyɛn ba Saul so a, na David afa sankuo na ɔde ne nsa abɔ. Na Saul ho adwo no, na ne ho atɔ no, na ahomone no afiri ne so kɔ. Anuanom mu hunu yɛ. Ɛno nti sɛ yɛhyia mu a, yɛto dwom. Yɛto dwom a ahomone kora bi dwane. Yɛntwɛ no twerɛ Kronkron baabi asɛ sɛ yɛhyia mu te sɛ ne wɔama nkyɛkye nsɔre ne yɛ no. Ɔmo sɔre ɔmo so mutumi tutu ahomone. Sɛ yɛ pie ɛwɔ yɛ sedimo. Saa na yɛ wɔ mo ti o. Biribi saa ne twerɛ Kronkron no mu. Magic bi ni hɔ. Twerɛ Kronkron wɔto ayɛyi adwom. Wɔto dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Ayɛyi adwom a yɛto yi wɔ Nyankopɔn na yɛ no nko antumi pamo ahomone. Me ankasa mu madi ho adasɛ magana pampanga. Meka ma me abrewa bi ahomone ewura ne mu. Eti wɔn mo frɛ. Na ho adene mmarima num kura ntumi nso ne mu emfa ne nto fam. Na ɔyɛ abrewa wo. Na so deɛ ba yɛ ne sɛ na busuafoɔ ne frɛ yɛn ka kyerɛ me sɛ mo srɛ mo mɛboa yɛn. Yɛyɛ maame Catherine yi ahomone ewura ne mu n'anim nyinaa dane ɔyɛ tum. Ɔkasa te sɛ barima yɛkɔɔyɛ no. Deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛto ayɛyi adwom yɛbɔ mpaeɛ. Yɛbɔ mpaeɛ ma ne ma ne ho adwodwoɔyɛ. Akyire kora bɛka asafo Onuabarima Catherine nie. Adwom ne yɛtoɔyɛ ahomone firi ne mu kɔɔyɛ. Ɛfiri sɛ wɔkasa a bɛfiri sɛ ɔyɛ barima. Sɛ mu nim sɛ ahomone wobɛhunu sɛ ahomone wɔ ne mu. Nti adwom kɛkɛ ne yɛtoɔyɛ. Yɛto dwom na ahomone ne kɔɔyɛ. Saa ara nso na esi wɔ baabi nso yɛkɔɔ baabi sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛnya hyiadan anaasɛ bɛhyia mu ayɛ asɔre. Na yɛde ma yɛ na boɔfo so. Ɛfiri sɛ obi ampɛ so ɔbɛgye bɛfiri sɛ nsamanfoɔ ɛwɔ hɔ. Ɔmo sɛ nsamanfoɔ wɔ hɔ. Nti obi sɛ me sɛ tibadale mo bɛgye me sɛ ne yɛbɛgye na mo suro saman yɛbɛgye. Nti yɛkɔɔ beayɛ hɔ nom na ɔmo kɔsiesie dan no mu.
yɛto dwom yɛyɛ asɔre wɔ hɔ nsaman bi a mafie hɔ bio ɛhwɛ sɛ nsamanfoɔ anaa homɔne te sɛ woyi wɔ Nyankopɔn ayɛ a wɔn dwane na ɛnwom nwoma ni mu no ɛsɛ wode nkwagye adwom abɔ me ho nsraba na hyia ɛba adwom tuo mu mpo Nyankopɔn ne dɔdɛ di ɛbra no wɔto adwuma yi wɔ Nyankopɔn ayɛ no ahomɔne ne kɔ ɛbra David to dwom nti yɛnhyɛ mu no ɛyade a wohia sɛ yɛbɛka adwom to no ho ahomɔne biara ɛwɔ mu ne bɛkɔ Momma yɛ bomfu anuanom mede mɛkyerɛ mu ne awɔ twerɛ kronkron ne kasa nkyerɛ ase nyinaa mu ebo Catholic asɔfoɔ Bible mu kura bi wɔ mu nanso wɔn nkyerɛkyerɛ ɛwɛ sɛ wɔn bɛsɛ mmerɛ bebree na wɔn atumi adi ho adanse ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ mo sɛ dwom toɔ yɛ ade a wohia abɔfoɔ kora to dwom mpenifoɔ aduonu na ɛwɔ soro no to dwom ɛne atiasefoɔ baanan no to dwom cherubim seraphim abɔfoɔ ahodoɔ ɛne wɔ soro abɔfoɔ bebree no ɛto dwom ade ntina wɔn ɛto dwom ɛwɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛto dwom ama wɔ Nyankopɔn na yɛato a yɛyɛ dwom ama wɔ soro ni ɛyɛ no korɛ Mokai Frank Sinatra dwomtoni no ɛbra no wɔ baabɛwuo no wɔn ahyia mu na wɔn to dwom maa no na wɔn a wɔto dwom no nyinaa yɛ adwomtofoɔ Frank Sinatra ka sɛ n'ani gye ɛfiri sɛ ɔno yɛ dwomtoni yɛto dwom maa no nti n'ani gye ɛyɛ no korɛ ɔbaa yɛto dwom ama no n'ani gye na sɛ ɔpɛ barima no wɔtɔ dwom no a na wɔn nso wɔmpɛ no a ɛne wɔmfii no mpo wɔmpɛ barima no na sɛ ɔbɛtɔ dwom ma wa yɛnyɛ ne die ma ho ɛsɛ medɔfo bue mpoma no mu na hwɛ me na w'ani kɛkɛ wode hwɛ me no ɛmɛ nwanwa sɛ na wode onkuto na mɛbɔ mpa yɛ akyerɛ wo makoma yɛ bɔ perepere na yɛ wuntia ɛronti sanka me wonwom ne bia adwom no abɔfoɔ ne to yɛ bra na yɛbɔ wiase na nka me wɔ bi wɔ hɔ a anka masua to ɛwɔsɛ bra na Onyankopɔn bɔ wiase na abɔfoɔ to dwom nti ɛnwom a m'ani gye ho ɛtete nwom na sɛ ɛnwom a abɔfoɔ ne to yɛ nka mehu na nka mehwehwɛ ato bi nanso yɛn mfie mpempem na sɛ ebi wɔ hɔ a nka mɛto me wonwom bi a yɛhunu no LP record mu ebi a na wonyi ni yɛn ne nwom a mɛba bɛto mesrɛ mo mene ne nyɛ dɛs mo mfa ne saa nwom a mɛba bɛto no wɔtwerɛ no 1887 saa dwumi wɔtwerɛ kora sɛ na mɛma me papa yɛba bɛwo wɔn habe na me nana kanso akrasha ɛnwom no nie menim sɛ bi a munim anaasɛ mobɛkae a ɛnwom no adi bɛboro mfie ahanu hyɛ me bɔ sɛ da koro bɛwɔ ne me yɛde yɛn dɔ no bɛtu abom akɔ soro faako a yɛbɛtumi atena sɛ dwoodwoo na yɛnyɛ anigye sononko baabi a nsoroma yi enyini deɛ di kan
a ne hwire ne yɛsononko na ɛto a yɛyie dwom na bra bɛka nsɛm da gu masum na yɛmienu nyinaa mbɔ mu nto dwom kɛse yɛ dwom yɛndɔ ɛyɛ nwanwa oh hyɛmebɔ oh hyɛmebɔ mahunana saa dwom na di bɛyɛ 200 years daso minim dwom foforo bi nso a wɔtwe no 1902 ɛbra na meyɛ abɛmu aketewa no na mene gye dwom to ho na so na mene nyɛ dɛ na so minim anwom bebre 1902 me maame ne yɛnya ngo no ɛfisɛ na me maame yɛ wɔ 1914 me wɔ nwom bi afiri 1902 ɛsiane no sɛ wobaa me nkyɛn nti yɛnya wɔdɔ sononko fa wɔn nsa so me mu na menya anigye sononko na anigye mu na meto dwom ɛfisɛ waba me nkyɛn yɛwɔ saa dwumi adwom sononko me maame taato saa nwom no mpo wɔ hɔ ansa na yɛba bɛwo no wɔ mehyɛ saa dwom yɛse na meyɛ abɛmu aketewa matwe nwom yi nyinaa gu me tirim na so na menim sɛ adwom to wɔ kora firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛbra mesua atwerɛ kronkron mahunu sɛ yɛn ne botaeɛ nkyɛ mepɛ adwom to wɔ afiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn adwom to wɔ ɛhyɛ aseɛ kora nsa na asase yɛ bɛbɔ wɔ Nyankopɔn ɛtɔ dwom abɔfoɔ nso tɔ dwom yɛkyerɛkyerɛ yɛn saa nneɛma yi na enipa asua so ɔbɛtɔ dwom awɔsa yɛn nso yɛtɔ dwom yi wɔ Nyankopɔn ayɛ ɛka nhyiamu ne ho bi nti sɛ yɛhyia mu a yɛbɛto a yɛyie dwom yɛbɛtɔ mpaebɔ dwom yɛn nko ampo bɔnsam bɛdwane nhyiamu no ɛyɛ nhyiamu bɔkɔ ɛbɛkɔ so yɛbɛto a yɛyie dwom honhom onnwom ne ayɛyie dwom yɛbɛtɔ dwom wɔ da so yɛn akoma mu ama wɔ Nyankopɔn Mmara Nsɛm no sɛ yɛntɔ dwom kwa members ne bɛdi yɛn mu kana sɛ nyinaa yɛbɛtɔ dwom yɛn Nyankopɔn Mmara Nsɛm Momma biara wɔ dwom Momma yɛn kenkan ne bio 1 Corinthians 14:26 Momma yɛn kenkan monkan ne makyie anuanom na afei yɛde yɛn anuanom sɛ mo hyia mu a momma bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ adiyi mahunana awɔsɛ yɛto a yɛyie dwom abrɛ biara yɛbɛhyia mu awɔsɛ yɛde yi wɔ Nyankopɔn ayɛ wɔ Nyankopɔn anigye na ɛyɛ adepa sɛ yɛbɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ mama no nya yɛ ne suban sɛ deɛ Catholicfoɔ yɛ no sɛ kwa members ne nko na bɛto dwom yɛnyina bɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ yɛbɛnama yɛyie dwom so ai kamfo wɔ Nyankopɔn bɛma wɔ Nyankopɔn ani agye yɛn ho mu biara wɔ nkyerɛkyerɛ yɛn ɛyɛ yɛn hyiamu ne fa ɛho hia Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɔwɔtɛ ne Paul wakasa yɛ akɔpem ɔdasuo mu ɛbrɛ ɔkɔka nsɛmpa no kyerɛ wɔn no na ɔtoa so kasa yɛ ara akɔpem ɔdasuo mu ɛnyɛ yɛn kɔpem dasuo mu ɛnkyɛ biara yɛbɛwie yɛde sua yi da so Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ deɛ ɛyɛ ade a wohia wɔ yɛn hyiamu ne mu afei ɛde yie Nyankopɔn tenene ɛde yie Nyankopɔn ahu ntasɛm bɛbue so akyerɛ abɛbuo ɛwɔ twerɛ kronkron no biara wɔ dwom ɛfiri sɛ yɛn na wɔ Korinto ɛyɛ kura na ɛbɛn ɛpo no ɛyɛ mpoano man te sɛ Manila anaasɛ Temahabo mene brother Daniel yɛtumi akɔ Korinto wɔ Greece
Korinto kura wo mpoano. Akristofoɔ wo hyia mu hɔ no yɛ Greekfoɔ, Yudafoɔ. Na wɔn ka kasa ahodoɔ bebree so. Ntɛbra Korintofoɔ no hyia mu no. Asomafoɔ Paul ka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn bi wɔ dwom. Sɛ dwom bi wɔ hɔ no mu a, ehia sɛ obi kyerɛ nnwom n'ase. Kasa no, awɔsɛ yɛkyerɛ kasa no ase foro sɛ wɔfirifiri aman ahodoɔ so. Nti wɔsɛ makasa ahodoɔ ho kwan montie. 1 Corinthians 14:27. Sɛ wɔbi kasa bi a, ma no nyɛ nipa baanu atara soɔ no baasa na wɔnka no maako na nipa baako nkyerɛ aseɛ. Na sɛ asekyerɛni ni hɔ a wɔmmua n'ano asafo no mu na wɔnkasa nkyerɛ ne ho ne wɔ Nyankopɔn. Enti sɛ wɔbi kasa bi a ɛwɔ nhyɛmu no ase a, yɛhia kasa nkyerɛ aseɛ ni. Ɛno nti asafo yi mu no, yɛn nso yɛde kasa ahodoɔ edi dwuma. Ɛfiri sɛ mɛkasa wɔ ha yi a, ɛnyɛ obi biara na bɛte mase. Yɛwɔ atiefoɔ wɔyɛ Germanfoɔ, bi yɛ Japanesefoɔ. Atiefoɔ bi no yɛ Portuguesefoɔ, bi yɛ Spanishfoɔ. Ɛyɛ sɛ ne metumi ka Portuguese kakra, ɛna Spanish kasa kakra. Ɛna sɛ Buhano kasa kakra, ɛna Kapampangan kasa kakra, Tagalog kakra, Ilocano kakra. Metumi kasa yi. Na so mfato ho sɛ kasa no yɛ Pangasinanse a. Te sɛ German kasa no ɛdene. Kasa ɛdene. Na nka mpɛ sɛ China kasa, mekosua China kasa abosome nsia, ma nsua hwee. Ade metumi sua yɛ ɛyɛ je ne sais le coin là. That's what I Anɔpa ne ade mesua yɛ. Asɛm baako po. Happy birthday to you. The years of boss bi. Mekosua yɛ for sɛ ɛyɛ dwumu 20 a. Do you know that? Muni musanyu mono ana. We enye happy birthday to me. Weren't there a birth? So what would you want woda? Obi di na woda kra ya to dwom ma won. O say ye dia for fida bia. Wona wodi wona for fida ya to dwom ma won. Eda wo ma no je nya ne fa hu de to dwom ma sa da no mpo. Anoma wanya ne fa hu de na so ye so wo Nyankopon na wo so ye so yi wo Nyankopon aye. Wo be kasa me ne nya de wo ne nya de ye de ma wo Nyankopon. Wo de yan kasa wi yesi na wona wo ne de oni etan ananya de. Woto dwom yi Nyankopon aye be ne de omu wani utia. Woma yemfa hye yetirimu woto ye dwom kakakra na abo na ahomane egane. Ahomane egane. Na wo betumi ayi wo Nyankopon aye. Ade bi o na ka ye nhyiemu ne ho. Nhyiemu no wɔ nkyerɛkyerɛ wɔ di. Sɛ ye hyiemu aye wɔ nkyerɛkyerɛ. Ye wɔ kasa bi. Ye wɔ nkyerɛseɛ. I don't tell you anom. Abra American Tagalog kasa yi. Mentumi nkyerɛseɛ kɔ Japanese kasa mu tie wɔ Japanese kasa nkyerɛseɛfo. Ɛyɛ mmara nsɛm emfato ho. Ewe bi no ho no mo a wɔn ente ase. Wobɛka kasa bi kyerɛ sɛ kasa afoforo bi. Ɛyɛ so no nkufiri ukurom kasa. Nti pampangan kasa mu na bra na meka nsɛmpa no wɔ hɔ no. Meka nsɛmpa no kapampangan kasa mu. Eka kapampangan kasa. Nti wonyam emamesua kapampangan kasa. Me Spanish fo kasa, mesua Spanish kasa kakra. Me Portuguese fo kasa, mesua Portuguese kasa kakra. Daso yɛwɔ Chinese kasa nkyerɛseɛ fo ma yɛ nuanom China fo. Sɛ yɛwɔ Portuguese kasa nkyerɛseɛ fo. Yɛwɔ Japanese na Spanish kasa nkyerɛseɛ fo. Ɔntene Paul sɛ. Asa wona wɔhyɛ mu no firi nkura hodo sɛ Korinto.
yɛhia kasa ana kasa nkyerɛseɛ ni mama yɛnka bɛbrafo kasa mu na afei yɛde anuanom sɛ mu hyia mu a momma bi wɔ dwom obi wɔ nkyerɛkyerɛ obi wɔ kasa bi obi wɔ ɛde anaasɛ obi wɔ nkyerɛseɛ mama ne nyinaa nya deɛ ma nkɔsoɔ ɛwɔ yɛ wɔ kasa bi wɔ hɔ yɛ wɔ kasa nkyerɛseɛ ni ɔbɛkyerɛ kasa no ase wasɛmpakani no wɔ ɛde ɔbɛkyerɛ anuanom abɛbuo no ahuntasɛm a ɛwɔ twerɛ kronkron no mu yɛn esi wɔ nhyiamu no ase yɛn ne nkyerɛkyerɛ wɔ asafo no mu ɛno nti na yɛhyia mu nti da bɛn ne yɛbɛhyia mu Tete Akristofoɔ no na wɔtaa ahyia mu na wɔtwe mu da adi kan SDfoɔ se wɔkɔ asɔre kwasie da wɔbɛdi antikristo akyi ɛyɛ na da enni twerɛ kronkron mu mahuno yɛmɛka yɛn tunhye wɔ bia so yɛn yɛ di Kristo nkyerɛkyerɛ mu adi ne yɛde kyerɛ mu yɛkyerɛ mu ne wɔtwerɛ kronkron mu ɛne deɛ nsɔre ahodoɔ ɛkyerɛkyerɛ SDfoɔ se SDfoɔ ka no wɔn nwoma mu sɛ yɛne deɛ SDfoɔ no ka ɛwɔ wɔn nwoma mu SDfoɔ gyidie kratafa ɛtɔ so wɔ ha adesua nson na yɛde saa nsɛm yi abɛto wiase nyinaa anim wɔn a wɔn po Onyankopɔn da yɛde som no ɛbra wɔbɔ nipa no twerɛ kronkron homeda na wɔn mu ayi sɛ wɔn bɛsom na wɔn de ani die ama no kwasie da no yɛnyɛ ɔda a Onyankopɔn ayi na wɔde ani die ma wɔn a wɔsom kwasie da no nyinaa ɛgye aboa no ahyɛnsodeɛ SD asɔre no a wɔn di kanfoɔ ɛyɛ LNG white saa wɔ baayi saa maame yi ɔso wɔkɔ asɔre kwasie da na sɛ nyɛ memene da ɔsɛ wagye antichrist anaasɛ aboa no ahyɛnsodeɛ sɛdeɛ wɔresie antichrist ahyɛnsodeɛ Tete Akristofoɔ no wɔn mo som Onyankopɔn kwasie da wɔn mo hyia mu kwasie da Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie da ma yɛnkan ne bio Acts 20 verse 7 na ɛna wɔtwe mu da di kan no a yɛhyia sɛ yɛrebubu paano no mahunu wɔn mu hyia mu na wɔtwe mu da di kan yɛmemene da ɛyɛ da ɛtɔ sonson na wɔtwe mu da di kan yɛ kwasie da wɔn mu hyia mu kwasie da mpo wɔn ntoboa nyina wɔgye no kwasie da na anuanom yi ntoboa no wɔn boaboa no ɛde kɔka Nyankopɔn asɛm wɔn yɛ ne nyinaa kwasie da ɛno sɛ na wɔtwe mu da di kan 1 Corinthians 16:1-2 afei ɛfa ɛtoa wɔde kɔma ahoteefoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mɛhyehyɛ no Galatia asafo mu no mo nso monyɛ saa ara da ɛna wɔtwe mu da di kan mu biara mfa deɛ ɛbɛsi ne yi ama no anya no nsi mama ansa na wɔyitoɔ no nti ntobɔ ne yiri na wɔtwe mu da di kan ɛsɛ sɛ wɔn mo hyia mu kwasie da nti ntobɔ ne yɛbɛyi no kwasie da na so aziefoɔ sɛ memene da na sɛ ntobɔ ne yɛ memene da wobɛyɛ dɛ no watumi aboa no ɛyɛ kwasie da yɛsɛ sɛ yɛnhyi ɔmo so hyia mu kwasie da wɔsom antichrist ɔgye antichrist ahyɛnso dɛ ɔmo boa sanka mamfiri Philippian man mu a na mefiri sɛ aziefoɔ ka no korɛ ɔmo gyina ɔmo nkyerɛkyerɛ so na mebɛduru Brazil man mu no ana mehunu sɛ hayi no ɔmo ba asɔre kwasie da fa kyerɛ me nua wɔn mo hyia dan no nie Pastor Decadas ɔmo sɛ SDfoɔ asafo mmara wɔn mo de hyia mu wɔn mo hyia dan wɔ Pastor Decadas Brazil hayi nie yɛn so ka wɔn mmara wɔn hyia mu wɔ ho wɔn sɛ mmara foforɔ a yɛhyia mu memene da anwummerɛ nɔnkron anɔpa nɔnkron mmabunu nhyia mu ɛyɛ
anwummere no num kwasie da anwummere no nso ne mpa mu omo daada Philipia fo keka se wo som kwasie da wo ba gi Akristo no ahyenso de saa ziefuyi wo mu asie wo na honim aha nso mo daada nipa Philipia mamu no omo si nkrofo kwan se ma wo no nsom kwasie da so ma wo na asafo ma no som kwasie da tinada so de oba bia nyanum yeni de mepese meka twera kronkron ne mo no Tete Akristofoɔ no hyia mu tese wasomafo Paul wakansempa na akopem wadasuum na wɔtwene mo da di kan ye memene da no aye kwasie da no wo mo hyia mu asuafo na bra Akristofoɔ kɔ soro no akire no wɔn mo so hyia mu kwasie da bɛma yɛnkenkan John 20 verse 19 da na wɔtwene mo da di kan no na anwummere John 20 verse 19 and da di na wɔtwene mo da na wɔtwene mo kan ara eduru anwummere na Yudafo no hu nti wɔtoto apono mu faako a asuafo no hyia hɔ no Yesu ba begina wɔ mfimfini na wɔse wɔn sɛ asumdwie nkamo na wɔtwene mo da di kan Kristo ba begina wɔ mfimfini ka sɛ asumdwie nkamo Kristo anka sɛ ade na mo hyɛ mu kwasie da mo badare Antichrist yo da be ɔse asumdwie nkamo enti momɔ hwan na yɛ SDA ni awa ha yɛnya atamfo nom mo gye Kristo di me nso me gye Kristo di enti awase yɛ baako enti saa ziefoɔ enkyerɛkyerɛ na ɛsɛ ama yɛ nsom kwasira gye mem ne dankwanda bi da biara obetumi asom Onyankopɔn da biara betumi ahyia mu anya akyiwade Onyankopɔn betumi ahyia mu da biara mama yɛ nkenka na somafoɔ nwuma ti mienu nkyemu aduanan nsia Acts 2:46 na da wade yakomakro hyia mu wɔ asɔre fie obubu paano afie mu de yaho sanne yakomakro ndi wɔ naduane na woyi Onyankopɔn ayɛ na wɔwɔ anim wonyam ɔma no nyina anim na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa muhuniye Tete Akristofoɔ no wɔnom ade yakomakro ahyia mu wɔ asɔre fie da biara na wɔnom hyia yɛkasa da biara kyerɛ sɛn dwoda bena da wuku da yɛwɔ da fie da memne da kwasie da nyɛ saa na tie ana nti deɛ LNG White deɛ wɔte SD asɔre ne ka no ɛyɛ ɔtorofoɔ ɔsɛ sɛ wosom kwasie da wo gye Antichrist wahyɛnsodeɛ anasa aboa no ahyɛnsodeɛ yɛn yɛ atoro nkyerɛkyerɛ hwan na bɛsɔre atia yɛn wɔ mo ankasa mo nwoma mu twere kronkron mo Tete Akristofoɔ no hyia mu da biara yɛkasa da biara na nyinaa ka ho bi wotumi nye kwasie da mfiri mu Tete Akristofoɔ no hyia mu kwasie da na osomafoɔ Paul nom ɛwɔ Yerusalem no wɔn mo hyia mu kwasie da yɛwɔ bia bebre no na wɔtwere kronkron mu a wɔn mo hyia mu kwasie da empo da na hia sɛ wɔn mo hyia mu a wɔn mo hyia mu nti yɛmmere yi mu yɛwɔ nhyia mu yɛwɔ da nhyia mu yɛbɛtumi ahyia mu da biara sɛda twere kronkron sɛ da biara yɛbɛtumi ahyia mu da so gyina mo amo bia yɛ no so te sɛ Middle East wokɔ Saudi Arabia ɛhɔ deɛ kwasie da kora yɛde yɛ adwuma ɛhɔ memene da wɔn yɛ adwuma nti ɛda wɔn mfa nyɛ adwuma yɛ fie da etie nuanom a wɔ hɔ yɛ asɔre fie da wɔn hyia mu fie da yɛ nuanom a wɔ mmeammea wodoɔ hyia mu da ne dɔnko bi a yɛma ho kwan na nsɔmmran nsɛm no sɛ yɛbɛhyia mu yɛbɛtumi ayɛ na anɔpa anaasɛ awia te sɛ deɛ wɔte ne Yohane ɛka yɛ no
Asomafoɔ no hyia mu kwasi da. Paul ne anuanom hyia mu na wɔtwene mu da di kan. Na bɔne biara ni mu sie behyia mu anadwo da sum akosua Nyankopɔn nsɛm. Na yɛto a yɛyɛ dwom ama wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom betumi ahunu wɔn ho. Na adeɛ ɛho hia ɛwɔ mu no sɛ yɛhyia mu adeɛ ɛbɛyɛ nie. Mama yɛnkae saa ne mmɛfo sɛ yɛnom yɛ nneɛma ɛho hia ma yɛn nyinaa. Brɛso sam nwoma ɛtɔ so mmienu. Eti nson twemu dunan. Na sɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn bɛbrɛ wɔn ho ase. Na wabɔ mpaeɛ. Na wahwehwɛ m'anim. Na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a. Nanso mɛfiri wɔ soro mɛtie. Na mede wɔn bɔne akyɛ. Na masa wɔn asase no yadeɛ. Yɛn ɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ. Wɔ Nyankopɔn a wɔnni atorɔ bɔhyɛ. Wɔsɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase. Ɛno nti ɛyɛ Nyankopɔn asafo. Na sɛ memma no bɔ medi wɔn so wɔn brɛ wɔn ho ase. Na wɔbɔ mpaeɛ. Na wɔhwehwɛ m'anim. Na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a. Ɛnea me nso mɛfiri wɔ soro mɛtie. Na mede wɔn bɔne makyɛ. Na masa wɔn asase no yadeɛ. Ɛnuanom ahunu mfasoɔ a ɛwɔ yɛn nhyiamu no mu ana. Nhyiamu no mu no wɔ Nyankopɔn de yɛn mfomsoɔ kyɛ bra yɛbɔ mpaeɛ. Wɔ Nyankopɔn sa yɛn yadeɛ. Wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn asase no yadeɛ. Na sɛ mfato ho wɔ afuo ana wɔ dwa bi di a. Sɛne yɛtie bi a wɔ Nyankopɔn sɛ mɛsa wɔn yadeɛ. Na sɛ wɔ Nyankopɔn bɛsa wɔ asase yadeɛ a wɔna wɔnsa wɔ yadeɛ. Na sɛ asase no wɔ Nyankopɔn bɛsa asase no yadeɛ a wɔna wɔ Nyankopɔn ne nsa wɔ yadeɛ. Mahunu adanseɛ bebree. Anuanom a wɔn bɔ wɔn ho mmɔden ba asɔre. Nyankopɔn asesa wɔn yadewa. Na anuanom a da wɔn bɔ mo ho mmɔden ba asɔre no. Wɔn betie wɔ Nyankopɔn asɛm yi wɔ Nyankopɔn ayɛ. Na yɛn nso ka yɛasɛdeɛ wɔn sɛ Akristofoɔ. Na saa abere no. Yɛbɛhwehwɛ yɛn ho mɛkyerɛ kwan. Yɛbɛhwɛ yɛn nuanom, yɛbɛhwɛ sɛdeɛ wɔn ho seteɛ. Yɛbɛkyea wɔn, na yɛbisa wɔn sɛdeɛ wɔn apɔmuteɛ. Twerɛ Kronkron no sɛ, momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho. Momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho. Momma yɛkenkan 1 Peter 5:14. Momfa mfiano kronkron nkyeakyea mo ho, na asomdwie nka mo nyinaa. Momfa mfiano kronkron. Momfa wɔdɔ mfiano nkyeakyea mo ho, asomdwie nka mo a mowɔ Kristo mu nyinaa. Nti ne yɛwɔ deaconess na hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma. Mfato ho bɛka asafo ne ho a. Ebi a na mo nim sɛ obi wɔ ha so ɔwɔ amane a yɛwɔ hwɛsofoɔ mmarima ne hwɛsofoɔ ma wɔ mo hyia dan mu. Bonkɔ wɔn mo nkyɛn mo ne wɔn mo nkasa. Na sɛ obi hia mo a yɛbɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan. Momma yɛhwehwɛ yɛn ho nom akyira kwan. Sɛ amaneɛ bi wɔ hɔ a sɛ obi hia mo a mpo yɛwɔ wɔn a wɔahu yɛn hia mu a momma yɛmmoa wɔn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bɛba mu. Mɛsen abɔ so bio. Yɛn ne botaeɛ nti a yɛhyia mu. Momma yɛnsan kan ne bio brother Daniel. Hebrews 10:24-25. Na momma yɛhwehwɛ yɛn ho twetwe yɛn ho nkɔ wɔ dɔ ne nnwuma pa mu. Na momma yɛnya yɛn ho nhyiamu. Sɛdeɛ binom yɛ no. Na mmom momma tutu yɛn ho fo. Brado do amohunu sɛ da no rebɛn. Yɛnhyiamu ase ba. Ɛyɛ mmara nsɛm a wuhia ma botaeɛ mmienu. Yɛbɛhwehwɛ yɛn ho makyira kwan da yɛbɛyɛ asɔre ha yɛmmɔko wɔ ha o. Yɛbɛhwehwɛ sɛdeɛ mu biara ho seteɛ. Mɛtutu yɛn ho fo. Yɛnhyiamu ase ba ɛyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ mu baako a wuhia yie paa. Enti ha yi no yɛntoto asɔre ba mu. Eduru bra bɛyɛ asɔre abɔ mmɔden na bra.
bɛhwehwɛ yɛn ho yɛn ho no makyira kwan twetwe yɛn ho yɛn ho no akɔ wɔ dɔm si yɛhyia mu a na yɛhunu yɛn ho a saa abrɛ no ebetumi ayɛ yɛn ho no mpapa m'ani da soɔ na sɛ mo ate saa nkyerɛkyerɛ ase ade a mɛsrɛ mo ne sɛ anuanom mesrɛ mo ada montie Nyankopɔn nsɛm no nyinaa wie mobɛte Kristo nkyerɛkyerɛ no ase ɛma mo bu mfume na sɛ mo mpɛ sɛ mobɛgye nkyerɛkyerɛ no kora ɛyɛ mogye nso yɛda wɔ Nyankopɔn ase de hia ne sɛ mobɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara na ada mo na moatumi anya adwene bi afa ne yɛ kasa fa ho no ho pɛ sɛ mohunu sɛ nyɛ naada a mɛkan afiri twerɛ kronkron mu akyerɛ mo mɛtenetene mfomsoɔ mɛkenkan adanseɛ nso na mo ankasa mobɛte na mapie afa ho sɛsia deɛ yɛde yɛn nhyia mu yi bɛba na wieɛ brother Daniel ane na Yerɛtoa nso afrɛ mo aba da ɛtɔ so du a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ase ɛyɛ wɔkyena na yɛn bɛyɛ fie da anɔpa du baako Ghana man mo mmerɛ na mɛsrɛ mo ada mo mɛka yɛn ho na yɛntoa so nya yɛn hwehwɛ mu na yɛn sese Kristo nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu na anwummere nɔnkron ne fa yɛde yɛn wiase nyinaa yɛadɔ ne fa de yɛn wiase nyinaa mpa yɛbɔ bɛhyehyɛ so mfa wɔn wɔ som a wɔwɔ mu wɔ mɔmmɛka yɛn ho ne yɛmmɔ mpa yɛn srɛ wɔ Nyankopɔn anim adom ɛmfa amane a ɛnɛ wiase nyinaa fa mu wɔ ho ɛbɛyɛ yɛda wɔ Nyankopɔn ase yɛda mo nso ase sɛ mo abɛka yɛn ho ama yɛtumi atie yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a yɛgyedie na ansa na yɛbɛpɔn yɛn hyia mu yi no mesrɛ mo ada Momma yɛn nyinaa yɛmmom ne yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ Ama naming nasa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo. Salamat po, Ama. Yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya yɛda wo ase. Wɔ akwanya a wɔde ama yɛn. Wɔama yɛn nkwa ne ahoɔden. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtumi ate wɔ nsɛm. Yɛda wo ase. Awurade yɛne mu ka na ba wɔ nokorɛ mu. Agya yɛsrɛ wo sɛ daa ne daa nyinaa hunu yɛn mmɔbɔ. Ɛfiri sɛ ɛno ne botaeɛ nti a daa ne daa nyinaa wotenetene yɛn ɛmfiri yɛn gyidie ɛyɛ atoro na yɛn mfomsoɔ mu. Mfie pii na waba abɛsene. Ayɛ wo bɔne bebree. Yɛafomo ɛso agya ne nyinaa mu no yɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya pa yi sɛ yɛhunu wo ne korɛ. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛtumi ntu anammɔn sɛdeɛ wopɛ teɛ. Kae nnipa a wosua wo mmara nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn ntumi nyɛ wo nkyerɛkyerɛ a wɔtie. Na awieɛ no yɛn nyinaa yɛbom ne ayɛ sɛtie ama wo. Awurade yɛsrɛ wo ma wɔn gyidie a ɛdɔɔso ma yɛ mu biara na yɛtumi anya akokuduro kɛseɛ na yɛde wo mmara nsɛm so. Yɛsrɛ wo sɛ boa wo kyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔtena ne akodeɛ na ɛberɛ a yɛde yɛde sua yi bɛ na wie yɛberɛ tiawa yi mu no yɛgyaa de nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn nuanom ada ne da nyinaa wɔka yɛn ho na wɔboa wɔn asafo yi mu. Wotumi basɛm na yɛgyaa yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ hyɛ. Yɛn Awurade yɛda wo ase pii. Ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa mga nasa Momma na yɛnisan ka daa nkwadɔ ne nhyira afiri yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa a afiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu daa ayɔnkoyɛ inni yɛn akoma mu sɛsi ne daa ne da nyinaa. Amen. Pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang Parang kailan
Hiling namin sana'y hindi ang nakayanan namin. Handog namin awit pasasalamat sa iyo. Buong buhay lakas ay aming ipaglilingkod. Ang pangako namin sa iyo, Ama, hindi kalilimutan. Sa bawat saglit ng aming buhay, hanggang sa bawiin mo't pumana, hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Hawakan mo ng mahigpit ang mga kamay namin. Dagdagan ng lakas ang kalooban ng aming malampasan, hirap at kalungkutan. Kaya ngayon'y naririto, lumalapit sa iyo. Hiling namin sana'y hindi ang nakayanan namin. Handog namin awit pasasalamat sa iyo. Buong buhay lakas ay aming ipaglilingkod. Ang pangako namin sa iyo, Ama, hindi kalilimutan. Sa bawat saglit ng aming buhay, hanggang sa bawiin mo't pumana, hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Handog namin awit pasasalamat sa iyo.
sa iyo. Hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Hanggang sa langit tinig namin para sa
Anuanom mmarima na yɛnyɔnko nipa. Twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa soɔ wɔ awia mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ na tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu na kɔm bɛba abɛgye nipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛahyɛ ase ahunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nipa ahyɛ aseɛ paa no yie, nanso wɔanya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako. Na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ asafo Awurade anim. Momma yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Momma yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twɛdeɛ mpɔn ɛsiane yɛn mma na yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu temamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie na anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nipa fa mu nyinaa kyerɛ. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛnyɔnko nipa. Momma yɛgyina yɛnsiesie yɛakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Momma yɛgyina yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming dakila at makapangyarihan. Yɛn Agya wɔ soro, Otumfoɔ na wɔkɛseɛ, ɛwɔ wo dɔba kɔ no din mu. Muli ang aming sama-samang Agya, bio, yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. nararanasang kaawaan na nagmumula sa iyo. Araw-araw ng aming mga buhay. Abra, Alam po namin at kinikilala sa amin yɛhnya w'anim adom. na ikaw ang Ɛwɔ sɛ yɛnim sɛ gumagabay yɛn akoma mu deɛ sa amin upang wɔne malaman namin ang maraming mga kahirapan, maraming kapapahamak sa buhay na ito. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Salamat sa pagkakaloob mo sa amin na wobɛtumi atoa so wɔ yɛnim. kailangan namin at ang aming mga sambahayan Agya, araw-araw. yɛsrɛ wo sɛ bɔwa yɛn. Tanggapin mo po, Ama, ang aming Ma yɛnya w'anim adom ng walang hanggang ɛwɔ yɛn daadaa abrabom. sa lahat ng kabutihan mo sa amin. Agya, yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. Malakip ang aming paglapit sa iyo at pag-amin sa aming nagagawang Yɛn akoma mu no, kakasala. yɛgye tum Patawarin mo po sana sɛ ngayong kami ay nagpatawad na rin yɛayɛ wo bɔne bebree, sa amin. Patuloy sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. salang kami ay nasa Agya pa, sana po, Panginoon, gabayan mo kami ɛberɛ a yɛda so wɔ wiase mu no, na nagtitiwala yɛsrɛ wo sɛ tenetene yɛn. kapangyarihan at magagawa. Ikaw na Diyos Yɛn nyinaa yɛde yɛn werɛ nyinaa hyɛ wo tumi mu. aming mga buhay. Sana tulungan mo kaming lahat. Maunawa namin at makita ang dahilan Agya, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. ng libutang ito. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nyinaa yɛbɛhunu botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn, Ipinapangako mo na yɛatumi atoa so asom wo. na dapat naming hangarin sa buhay upang kami laging magkaroon Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi puso kahit anuman ang aming anya wo mu anidasoɔ ito. Na sa kabilang buhay, Ama, wɔ adeɛ biara a yɛfa mu wɔ abrabɔ yi mu. maligayang magiging kahihinatnan ng Wɔ w'ahenni mu no, nakikilala sa iyo. Magagamit ang buhay namin yɛn nyinaa yɛatumi anya anidasoɔ ne awieyɛ pa. lima sa iyong kalooban. Na yɛn nyinaa yɛde San mo kaming lahat, Ama, mmaniniyɔ, anidie ama wo. ang aming mga kapwa-tao. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa na hunu yɛn mmɔbɔ. Nagkakaramdaman. Pakihipo mo po
wana wayadiye. Aja wana wo uhiemu sa wani yadiye. Wana wo tebia dinimu nyina. Ye nyina free mu. Ye nuanom wo ahohiahia ne ntokwamu wana manso. Ye na Awurade yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka wɔ n'akoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ abere te sɛ mu no. Yɛn nyinaa yɛnya anigyeɛ wɔ yɛn akoma mu na yɛgya de nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ ɔman biara so di kanfoɔ. Agya yɛsrɛ wo tenatena wo. Boa wabɔdeɛ busua biara. Afiri sɛ ma yɛnte aseɛ wɔ asetena mu sɛ yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Wo ne yɛn Nyankopɔn a wobɔɔ yɛn. Yɛgyae ade nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛn Awurade yɛda wo ase. Ma yɛnte mu biara ase. Yɛnom nyinaa ne yɛsrɛ da wo ase wɔ yɛagyenkwa kɛseɛ Kristo. Tanggapin po natin ang basbas at Momma na yanisan kan hyira na wɔdɔ a ɛfiri ne agya wɔ soro nkyɛn. Adɔm nkwagyeɛ a ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛne yɛn nyinaa koma mu hene daa. Ɛnkankan yɛn mma sesia ne daa ne da nyinaa. Amen.